Yada say and some more kwaba bi Adom TV bedroom dwumadie so yada sister Sunday bi or your guy yada na say wa behinye mu ama ye nkakra unza na say we ya do kakra oba no abaji ani a de adu so no ehia sawote eya ne ma esisie ene ma ekoso ewo musuaku ahodo bi mu nanso ebi ameka say woni kamafo nti ayesa aye no ma ana sa de kro no ano ono woni mu nti no ohu ne se sa na wo se esie na asie nti yakata so yakoye nim oti wiase adepacho na nkwa hoden wo ho aya asewrade se omma wo ho ban ya yare bi anka wo ne enipa yedidi no ekobanti eyeda ya ebia na nipadua na kwa no ba bi no abafom ayemre nti wo se okwa yare sabia sa wo yare na wo kwa yare sabia no asewrade se ayare apomodin atena ye ho no from shrobeka fom erade nka wo mo ho no wabusua na woma wo mu nimdie ni nyansa woma mo akoma pa na wo mfa hwe ye na yare ni titiu eye se bia wo kwakoye surgery no se rade so mo na bofo no ntwa ho nhia na surgery no no awrade meye o ma hye nipa no mu no wonye ana se bia wo kowo wo nyinsen mu no wa wo mu no bibia anya kama awrade ma nwufa ho emfa wo ba ana sa wo bampo ayare se bia you proceeding bi ne yekoye ana surgery bi ne yekoye kohwe no fa ni nyina hye awrade nsa se awrade ni kan wo hospital ho clinic ho chip compound ho awrade ni kan e wo ho se awrade di kan obibia mu a bibia be ye kama edi nti enene asemi di kan meka bibia ti seye me ye sure se meka ne se no wadwen ekọ bibi so fi se meka sei mewura busuafie bi mu a wo mahwere wo mo dofo bi esan apomuden adwumayefo bi adwuma won wanye ne yie nti wo mo de hye papa bi wo mo maame wo mo papa bi wo mo nua ba papa bi wo mo ba yo papa bi ena meka say wato na nan mo nsie do anase se wo wu ye mpa wapra sai pra no ene ne ba betena ne nkwa na nyina mu medical negligence ho nkomo ene ye ba bedie ewo ye man Ghana emu hwehwemu akoso ena meka say guso ye akoso TikTok kra de okohorom krampo de ya na asefem ubehwe na ne wedding picture ta ho no so ta ho ubekom bewuram ube read comment no ye comment section association no eso wo ko wuntia eno so ye factor medical negligence eniema bi apomodin adwumayefo won mu nye ne yie nti ebewie kire na di wuo ena eba ewuo no so akwa no ano no omma biem ebi mo oba ne nkura ne nyina akọ ebi mo nso akura no na ekọ ebi nso oba no nkwa na ekọ no agya akura no eho eye problem ya ka ho asama ka still eda so wosoro enya abata nkwa ekwa wo yeso nkwa wo enye wo nkwa a ye kwaye obi operation me kai some years ago me how many about 4 or 5 years ago Adom kase ye me say be a side ho oba bi a wo kọ wo a ye the CS ewi akire em sa akra na akra wanya no ewi akire na enuama na omude ye CS ni bi no aka ne yem odi atena sia yes until na o develop pain binom ni ade ko hospital ya na che say niam operation na ye no eja bi woni yem ebei wenu mu nyina eka ho ebi enti se de me kan nyina no na me bo no tofa kire wo se ekoso ewo ho a ebi ni 37 2015 37 military hospital medical negligence course unti ye bo won mo ka 1.75 million Ghana cedis we ni akire ye heye nanso ebia for you know bia koso won kronkuma bi mu a ya ntie oni oboafo nti wantumi anko enti wo hwe sa de course 2015 wo 37 no a ewi akire kura no okunu ene eja no eno so ye award no 400,000 each father and husband eno so sa na akura no em say no we ebe maternal death enti maame ni free mu akura no survive ono so 100,000 Ghana cedi
we ye no every one nso a some J Specialist Hospital 2021 yes ye no so bibi saa call so negligence akraketo na wabubu obi adwuma wanye ni ye nti 2021 so wo kwa we enye producer director weba Kofia Mpadu ana afia mankwata makronia ye ka we no wo kwa ewo ho internet ne so research a wono mo aye ena ewo ho a wo mo de mampacho safa eho no ba biem enti wo kwa enu ne enu so eka ye bo wo mu ni 326,456 enu so ye tua de ama wo mo afa general damages plus enu so aside we no kra no other damages so a ye de ama wo mo asat na wa make senkofo gu so ya wo mo etua eno no de bia wunya nte nanso eyade a ekoso ewo ho sanso na suitcase bin so ekoso se ya 5 million Ghana cedis eno so Rich Hospital negligence na bia sama make no matena obatan kwa wo yeso mu nsansam no ebie no eyade a ekoso o man Ghana ba bia ye drei 21st century edenti no oba bekwa wo yeso a wo ma ana akora no emma ya na sa questions we mebusa me wo bebre say ye abatan enfom so ana apomuden enfom so no a ye hwe apomuden famu no wono mo enfom so a e ka ho binti ebema obi a ye kwakoye ne surgery obi a bia okọ awoye so akra wo yare ye de ne kọ be wi akire na akwakonye ohaw ide obewu ana so obepra ana ye begja no enka bi e wo ho a ne nkwa na nyina mu no e wo ho na we ni ye interest no eni e ka ye bebo because ikayi krampa yagie ede ma kunu ene ba no maame no ma sika na yagie ma awofo no wo mo ba no deformity na aba no so sanensa no akoa ana yetwa no ense ntume ma nje yenye interested wo sika no mu na emom no e wo se ye hwe adekora e ko so saade no se ehu adekora e ko so de a no ogidie se ebetumi asia no ekwan ena yade no eyeyen no ankasa and we wo hwe hwehwemu ya wono mo aye no a eno na e wa ha say no system level failures system no e break it down enya adwuma ebi eno eye se infrastructure eniema na akura no ebi ni ho eniema na ankasa no ebi ni ho en ye nyina ye adansefo no bed syndrome enne ikura bi asi enne ya make us bi asi nti ye hwe ye dofo bi esanse bed ni ho nti yayi na free hospital we ha ya de na ekọ ho saa time ni nyina no aye delay no ni nyina no na ekọ se nipa ne death na se wanya lucky mponi anya ambulance mpo amfa na ntomo de a ene ho kra de obedru ho kra no yesi owu ye kra nsa no wodru ho miwa eyade ebetumi a resolve eyade ye betumi akopa akade no e wo hospital ho sebe ye nimdifo no aye wo mo ho no wo so betumi agisu no aboaji nipa enkwa na se ne wo nkwa ewo nipa nsem na nipa no nim de nom ne ade wo fom a na se wo kọ no wo ti na maka akira wo se ye sori ade achi ye ne ye bompa ye mmompa ye nsere ade se wonyi emfiri yareda ho mu wonyi emfiri yarewa ne nkekan wo mu sebe ya adokotafo nurse-fo adwumayefo ye betua mo kade na so nya yare ye ne sa wunsa nkekoyi ti no so ebi no enna hospital ward ho na akra nso akra ne ye doso tu be wie kra no wo akwaje ayaresa no ahwe abeba no na asa de nyarewa foforo bi nso ena eba eno achi nso cultural factors eno so eka ho bi bibia ya doctor nti se me no kra no mini padua ye wo hoyi minim se de ni padua no ete enti bibi to sini wo mu kra no a menhunu ni nyina nam de akoma doctor nso eni pate se me a eye sua no wasua na se wo no wanhunu wo system na bia sa de no doctor ebi efia nkoyie maame e de pressure bi ato no so no ne ade nti wono obetena wono mu a no ansa wo kan ya no so bopre no a prescribe bibi e de amount enso se bia nka wa wunim dog patcho do we ya wo de mami e no be de hia pane na wo so me nko wo no be de ya yemusa question eno ansa ye call ye doctor adwuma but enne sa negligence sa ne ma we no nyina no e ka ho bi e be ma obi afrimu abra ebi a ne mre no enya enso ye nti eno so ewo ho sanso na communication deficiency komo bia nkoso ena ebi won so a language barrier so ekose onto wo kasa no me so me nto de eno nti no
ene ye begu egu se de tie bia ne ya fa ne saa na ne ye koyanim yenya ne saa nipa nkwan no ni nyina etumi cause saa death na nke bia ye betumi asi ano kwan me kai se mfie kakra bi ni mse nkomodie bi saa baaye sanke beye a empo sebi wonmo a anti asemi ki ebenya eye sign language instructors ewo ho because doctor wote ho nurse na wote ho no sebi ono onim science no ti anu a ne se wo hwe onim na se okonya obi a sebi na so asi a woni makenkan so a eno no so obey ne dan no waka ne yare ama wo so odokotani ana apomde adwuma eni no wo so ate ase enti eno so wo ho training so eyade a elake enne junior doctors anasa apomde adwuma efo mre kɔ nanim ye wo 21st century mo nanso ewosa bribia nke yesua de kɔ yanim tetede no a enti eno so ebi ade bi a anke ne yesua anke betumi aboa ya apomde no esanse ye nimu nti na eno so de aba enipa no hypertension and one so ne akoma ne diabetes edro clinical errors eno so eka ho bi na ama enne ewuo bi anke betumi asi ano kwan ekoso ewo ye mamu ma memfansi ha no kyena nyankopon ye adoma ye nto so na asem wewu ankasa wo fie wo office ba bi a wo no ye nyina ye try ne ye ni ho enkomo na entumi moa ye fi se make say ye dofo papa bi ya wa free mu no ya dodo senka esu tumi de yadofo nom esa ba kebe ye ndedodo me dofo bi papa bi me frede wo akere maten me nka abusia yawo wo kowo na wa amma akora no names akora no be 9 years ana 8 years o ma me we ni nyina ye negligence ni bi ade no wuntu menye enso wo fo so ho aye anka ahyase na wunhunu so no na nka wa transport anasa wa refer e de ko ba bi o mbetumi aye ya bege ye ho yenim because of sikanso eka ho wo be wie kire by the time obe na adwen so ode beko no na afei agensemu ena obia ya doctor wo kwa kire ho ya ba so ya doctor ene ya abuse doctor no bibia doctor nti mum ye careful mumma efri na ekwe ankase ya pom den ho nsem no ehia ye kwa hospital ya abisa question yakɔ hospital a busa question nyesa aya adwen kese na sese bi mu de to mamu obetimi aka so obeti ahaban na ode aboa holy heart ahaban yenkasa bibiduro nye yenkasa no kura ni ho anasa ye nananum enuro no enya adwuma sa but sometimes wonso ya amuani na ho ye nyina ye me ni da ho no mu a ebedi ye nkwan na awrade asiesie ama ye ne ebedi amen ma men ko ma hene kwabna sante hoi wa ya krado na wode mpensem mono bray kana general secretary ma MPP won my crowd na ansa na no yemfa wenwuram because ayeda ya ye radwombo adu watete bi da ebi enyo no nanso wo nyonko bi a ne yiri bi ne ba bi medical negligence nti ebi a ne nsa atwa ana wapra ana wafirimu ana bibi nti sankomo we no etwa ha ne ha fa ba bia oman memo akwaba. Well, if you're Joseph, that's a piece of me, and I am happy because I did far from within 170 be brave and Oka, I did about quite a DNA on a quiet side that medical negligence is also important. Misapplication of a lot of things, you know. I did now okay, address the mouth for this, no, because I drew with the amount. In fact, just this dawn, I'm a name young because I never made that hospital case about could be one. My friend is saying, sir, in real Modema, Healy and tell me, yeah, I do bear, I mean, tell Cassan Papa. May pedri more dear mother friend say antibiotics. Modemano. A different one be a modia command man, any reaction, a few more eba. You know, Obisha apply skin. Be or demand a complicated situation. Obi nso akọwa ono se dia to ne yem se na no so you know so me yonko baako a me ne ti na okọ hospital baako Kumasi kese pa doctor baako ba obe access ni bi also o 9 weeks see etwa but for the intervention of another doctor na obaya obe access ka say that it can be done and kai no pa etwa eko
Nti ye kana wo yese de bia da apomuden wo se eno so say far away from you. And to quite far away from you, apomuden say far away from you. Wow, ni apomuden na wo ko na wo ban je na quite far away from you. Na ni nyina mu no migiri se obenante mu akosi na wo twe say ahwe yi ensu very important. You know, before we arrive at this point, the lifestyle is key. You know, your other incidents be all, but lifestyle is key. Sir. The entry yeah, that's it. Yeah, Miss Medase, media fear about quarter baklo man kwabna sante etwaso. Okay, so if you have Medase P, my main cow say the cab on the road that say can MP Piamanyo Kono, one church for a year paying and son of the Oshu, John Boyd Betinase. And the Yaka said, yeah, said the yet in the sun at Yedia or no so Edin Huesi Ho. So Yamea Adom Bereno so say the New Patriotic Party national chairmanship position say a Kwanya Beto party for Entinas yes here for Entinas now the new power and on to us na intimi enwie payo and the New Patriotic Party and by extension Mother Ghana. Middleman Henry Cobnasan. If free cyber copim said on Koroba Pound military you know in is Belgium. We need a fight to cry in terms of our segmentation. The Fiaman Quatamaku, the Quesinsia, the Sister Sandy, the Kejua, and Swase, and Afi, ya, wa Jibber, so I now. So, that was so quantum. So, from A to Z, Brad, the party, Eddie in Kuguno, and they will so many in soon, a woman or tree, at the end of so far, by a to me more mono. And then the New Patriotic Party, obviously things are fall apart to the extent that the center is not holding. And anytime the center is not holding, anarchy, the end product, or Jitumusana, or Jintumusana, how do we go about it? Don't forget, I buying a born hosta for him up to this morning that on matters of fuel, on matters of welfare of the Ghanaian, on matters of the dollar to the cedi, and on matters of cocoa, they are modern. Again, that extension of road to ensure say corruption or be minimized, and I say, Nipa be sure that I said the poreno, are buying the measurement and the yardstick no day, and 170 and other matters be of relevance to our conversation. Any area John Boydu Emekasa. Did kind Mammy Manachi, I mean, I say, Britia will be a yina sutino, or Jitum say, Obetimini Edi and Como, and this is not the first time. Almost all the time you have to suffer apart from ya also I cry you so ya de na owu bibia da mo frame ya meba wadi asome amai pepepe